obadie chedi amponya kupono epe se wasanso edi chayen na wache no wakura yene benkum ni nifaso adada yene a odi yene egua nsa nyamia ye bi ya wayeso ya waye bradwe nti aseso ye bekoso ani adanase odi ye free afi ya hyase nye mu binumu ni anidaso kakanka kra busumi atosumi ensemu ani yewo eno so kra no akato na bro ne ebu ni kom se jei enne yeda efiada match busumi de toso aduonum yenu afimpinu ne aduonu enan Usha wachira bia nso abo anapa nonso kafra abo nyumna nonso apa onsimani dumienu mama wadwo ekwan sonko so ade aba mansa agiatum kasafidie amantam asompempem agiatum wo Ahenkan 93.3 FM so kasafidie yi ebutu apoya mantamu achim aboabo mami akuafra kuma batampa studio ene ebutu o ene yaba besom kwan soronko eso na sede awunim se efiada yede eye akanka se boni besom wo nwunu brani mu wia yesinkonya diaka eye nkranhyesem ne afutusem ene arwetekyerasem ene adidaso ensem ene yedi ho anobabaye enti jumedia enkran dotofi wadi atumo na mrantie ne mabawa woni masisuo agi atumo afei yana nanomo mrewane nkokrafo nso do stamp sisi se pam ekire mu se eye jumedia eni kwanse yatoto nase esanse kansem bebre na eno ni jumedia susu a emma uhunu wodaache sade beye Abrempong Anamontuo so na yesinkonya ene anwumere yi fiti sabre yi ekopim se normally no nanka ye nonkono but ene yebehye na ye jabredi bi ade ama agudie ma konfo no na wonum aba bekom ade amaw esanse Ghana ye nanda 20 ni gina kwano ebo anwumere no nwotwe empa mu a enti yebekura wa kosi na watwe no ne no nwotwe no eni mra na simane kakra na afi yaja ho de ama agudie ma konfo no maba bekom de ama enti ani yantra sabre yi ede eko kopem se no nwotwe ebebo se de meka kire wa dwumadie din ede Abrempong Anamontuo ne nyina ne se yede enkrofobia sabisabi mpredua sabraboy mu wonmo afa eye esumu eni atete eni atepui mu wafa yaw mu nanso ne nyina mu wonma bama muo otogu so ekonkoden ehunu se mpanyfo kire se sabio ya wutu sie ne so na wonche tentene ye na no nchase ya wo eto eye esie na ya ase a eno nchase kwsoa na etabiri ase wo saa e wo se obo ho so na pija ho se wo so so betimi aduru so ho banana pam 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 abusuafo di amejesuo ne adwempan ne kofi mensa adwene papa na papa ni wani mukai sade adwumadie no SB etie no into a segment enti phase 1 no na megusu a mesbi eda da adwumadie no je tatan kakanka kra no na afei phase 2 no the champion duper the international killer achimkwana no numbremu owura wodi anka kwame yeboa eja wonu na somu na wode nkomotwetwe no ade atoa so de ama ho na adwumadie no pompon so no ebutuo odi nkomani wi a yasanso ebe video mi ana afei ya toato adwene na me ne umienu wo tieni no ene mesoso eja metimu dada nneoma wo video mi ane ade ho nkomo adesua yesua de afri dwumadie ni mu
na etimi enso so aboye padwumadie yi owura Billyman asedakase enkoman super technician on duty as usual sanso aye producer for Abrempong Anamontuo owura Billyman no nyasam ketua obo adwuma papa ona Ben Mauli so boye na wade yakọ eye Aberfonten tan so Facebook live na fe YouTube live obetimi ade achi enso ewo ho na atimi aboa na enne no abusuafo se de mekan no ebre enni ho no mo na odesani age aboso ne sayo so ntino ye befiri ase na enkomotwetwe no ye de ahyehye so de amaw na enne no nkomo na ye ba bedie no abusuafo esefata se oka kire wunua na unua so emo na damfo amane na adamfo no so entre mu nka nkire maame ne papa na maame ne papa so enka nkire na nakanso ne nananom na afe no eja yentre mane ento abusua ni nyina se wosi obia enso etimitie bie na eyadwumadi a ebeboa ma nneoma enso so akonka opese oba no na brabo esi ya sabi kafrache na brabo no tumpon de mana ewo se dwumadie wei uma no etie bi abrano na Staga enchiakase enkoma ye taxi driver oni original kakaku enchiakase enko enfama mo afi taxi drivers ahodo a mabie mu nyina ma passengers no enso enjoy dwumadie wei no asedakase enso enko enfa emmamo magrade se metene nkache o magrade se metene nkache papa omodoso afia bi mu nyina hye wan kona enye asem ketwa Salome se metene nkache salo nti wa hye ho enye asem ketwa enti abusuafo enne enkomo no sede me ka kire wo no ebere ni sua nanso yebesua nneoma pa yebesua nneoma na sawo panyini ya ye ne bebɔ nkomo no oye obi a ono de ogidie ewo sebi nkronketwa mu se yemfa yenye business bi ewo nkronketwa mu ono ogidie wo mu demnu se Ghana hanum no obi apese sebi woye dwumadie bi ana woye business ana obi adwuma wo hwe ba bia nipadom ewo krokasiem no akobia oho obi adwane free nkronketwa nim eba nkrokasiem na adaya ehwo na mgidie se nipa wa mekobia madwuma ebeboa na so panyin ne bebo nkomo edie wonje saa ideology no endi oso no de nkronketwam ana ogidie se wo ye ni business a ekoso ede ema no na medwene hwa mentiase ai sanse ye ne ye wa hei dodo na amafo ka na Ahenkan na fam na aboabo de na aboabo na nkrabubu ni mantam ho nom na nka de ko ho nom a se ya wote saa nanso odi Ahenkan kwam ye bo ase da sabi mpraduasa hoye makura ase kora wa na de beko ai na hode ba yeso so no ampa eso abapa enti sa eye nimdie ni esu no ene eye sa gidie no ewo panyina ne ye ne bebo enkomo no emu na de de wo mu ni se abusuafo won firi ba bia so osanso firi empatam ya ai osanso firi empatam ya ene oyi obi nso a eba na pomdin mu so a wo hu nimdie wa bin seja na yebedi nkomo pa yebedi nkomo me ba I don't know me. I was
program we are. The master cap management. I had this idea power. We are boy the Agivia Bakela why had the papa. Among you, she had Yama, Kumaku, Yama, or the Ebre. The Omayan program will not give them 2 of them. What would the answer who come on the TSA program will be a transfer, which is not for 2 weeks, not for yet to my day, and that's one I've been on for. 93.3 Achimabo, the best in the East. Okay, enti abusuafo said me ka kire wo no se enne enkomo na ebedi ofiduam ya no no nyame anim no kure ni enkomo ase wantie bia me ankasa ebeha me pa na wamma oba no antie bia ebeha me wamma wona na no antie bia ebeha me esanse wo mo na ye predachi enso ede ama eye won mo a enya asem ketu adwen join live ewo Facebook live and YouTube live. Ni nyina no eya Ahenkan 93.3 FM. Waduru wei ma adwen kire no ensu ewo Facebook o meba na mabekenkan e the amount said dada ye ma wo no na afi on YouTube no so wa subscribe na afi no beka abusuaku no ho na etimi enso so aboa oye pa. Abusuafo ye ko ahoma no so na ye ne opanyini kase yi afiri enkomo twetwe no ase. Owura Kwame George wadaruma otemeka madwoi eja me do so fa na akra wumpomu ye wo ho nya me tutu ekirae twedi ampo Nyankopon adaruma aja sade oguso eyeye adom no ode nkwa ache ye aja ya no chabi die na chesa hoden enso ewo Sure. Okay, me gidie se na yeda edikan a Abrempong Anamontuo so ye ne wo edi eye enkomo dwumadie me pa cha watene nka kakra matene nka kakra free ora odi Ahenkan etai bu amihunu wo friend is YouTube and Facebook Abrempong Anamontuo Oh, okay. Enti kakra wutimi etie ya anaso wutimi monitor ye no. Dwumadie hu ni sen wadaroma. Dedi kan ma menchia mo na menchia mo etie fo na menfa atidake kuma kilabu bonya se kama me akonya kese se me so me mekata wo mujumedie kese so a mansan se ye ka radio station ewo bibi yeman mo ye experimentem bia na kese ye Ahenkan FM mudi enkunim ewo bibie mu monkyerɛkyerɛ ene mo niema mo ye nyina sidi mo bo amebunu situ isanse ura Ahenkan odi Ahenkan mebunu nkofo bi a ye da na koma so enti program a eboa ye mayesua de ma ye ni ba ye ho so na ye hu ye ho se ye Ghana ni na ye be bibia ama Ghana tumpo enti program papa. The last time I would see you know onko na would see na se eja oni abusua ni nyina mene abusua no eneti nti unhu ni se we ni adwumadi a ebeboa mofra ne pa ohun ebeboa obi a on se Elias na ni pe bi ehia nimdie na ene boa ma okowanim na se abrabo no bibi nkoyi na nimdie ne wo pop nti ya ebeboa nipa ene wona atie ko nyina yeda se eja from afar utimi enso monitoring through social media no so nya nipa nyina na omunya sabre no nanso so no uhu se dwumadie ye dwumadie bi a sabi mpaduasa ebeboa nipa na ama nipa nso daachen etimi
atumpon na wode wani edi akire yeda se bebre na yekase owura Kwame Georgia ani die no obuo kwa asombrase mu mpacho oye hwan owura Kwame George die oye achimni a ofri Abrempong wo Denchembo Mantem ai atimu wenchi ehwana ye wo me ehwana me share suku afi ehwana me wi secondary school Salvation Army Senior High School eno na me me ma ti me ma mi fluency ho me papa fluency ho enti many pepe ne tie na chese owura Kwame George eye opanyina a wofri achimwanchi a no ewo denchembo mansinim wo ye na poye mantam ha ye huna no ya I see na opanyini wa kire yen babi a wofri a kire yen sadiaja achim enso so nioma ne ntotoye sade wani adi akire efa wankasa no wadaruma wo ya adwuma me da fe me ye adwuma na adwuma na me ye ne de ye ni amadwuma na me ye na eye ebusua adwuma me ne me yere na ye adwuma ye nipa bia ye ton ade ye didwa de ni na ye ton fa enuro se nipa pomodin ho niema eni didwa die ye sign edidwa wo eye impidie de hwehwe nipa kwa mu se medical equipment ho niema so ye bi kan ho na ye guso so se so ye pese ye san de eye paint ade a ye de keka dan ho ma dan ho ye pe eno so e kan ho ene car so e kan ade a ye I see o kan bibi se eye abusua adwuma na wo bo wo ne wo yire edin empempi na na nhyɛ dansi se adwuma de ka obi aja na de ama obi na nkɔhwɛ so ma wo ana we ni se ne sa na maye no ana mudin da so ana se mo ana mo rane me ka se abusua adwuma na me cheche no se eye me ne me yire na eye adwuma no na adwuma na nye ye nko an ye wo adwuma ye fo a o mo kan ye ho a ye na onte adwuma no se ekoba se mo nko an mo ye dia na se adwuma na ni daachi se adwuma no uni ho a ekoso o ho a ekoso uni ho ekoso ndi dana se okay I see enti yenhwe adwuma no mo branches ahodo bi wo Ghana ha anase we no makosi ahwe na nka se obabi won se obi ono ma ne de no office ba ko pe won tretre mu ese ne no so won hyehyɛ tie adwuma buton ho adwuma ne ye na ye wo branches na niemia akra be se elu bi won kan ebi wo kuma se dodo na wo kuma se na ehona estati ya santinemu na estati 3 na ye di bepie kuma enkramen kan mo a ye gusu se ye toto niema se ye betre ya chiemu akoye ni I see ebani businesses a enipa dodo na ya no mo prese krokasiem na ewo se wono mo establish wo business adenti na ya na ewo se kone sa dia me pese me cheni say Ghana hanom no se wahwa nipa dodo na obi apese obi business a na wodnani a kire mu onkan kumase enkran kumase na se ye nkro nketua ni mu na ehwo no ni ye free ye no yemfa ye business ni bi enko ana se yen start ye business no ewo ho adenti na ya eba ne sa da se me dream say eya ejina nipa bia wo ye tumedi a opese wo ya na se gedi na wo di baby a ote ni baby a ohu eye ensunsan bia enkoso yonse
dia yes say one who say problem bi na say bibi nkoyie na wakato ho say opese odi enyemegu akwam na nyema nkoyie ni edadi na dodo na so duwe gina nipa no so agin to e woni tirimu say okay if it's an say hana say me share afie na say na me say me free afie ye aduma ni nyina gina nipa no so nimbia owo so ene be kire bebi a obesha afie na dodo na bi no so hu ni say ebia wo share aduma na say we bia nkamante ma na say Ghana omanu kupon kesi en bebi a na say capital na hona ni tabu one war tembi ye no kre tembi won so anya no ko we isan say ni tabu one war ha na do na din yo mo say okay hona problem some pedos but say ye she ye bu nkompon ba ye chi so a ye nkura ate wo no so no ubetimi ake bi afe wo na ni nyina ejina wadwempo ni ti ye wo se niema se fa se mi di dwa na se mi tu bi afe na o kenkan o nipa o sua de kenkan a me type etie eye owura odi ahenkan ni owura kwabena obenda akon owura obenda akon encheche no cheye te be bi nipa tibia no yidie wo enti se wo ekurase anase wo kroketi mu no ndie wo yidie wo a nipa hia bibi a obetimi aye saade na ma na wo ye saade na wo ye bi so a utumi eti juma ana udi dwa na wo sase bibi na ema wo ko we enti yamfa no se wadwuma a wo ye ya no eya pomden ehho nioma dwade a wudie meti ba beti se wanchi a ye wa wo krom yi esanse no no ye beti maka se kan kro nketua bi ho sabio ene aboabo akasafidie ebutue ene babi etise dwaha Samia ya yi mu sa no obi betime a set up o business yi bi wo ho ama nipa no betime nya so mfaso on say me di ka say baby a nipa wo bia na nipa to no obi didi obi to ade obi yare enti baby biara no betime aye adwuma ne bi wo ho enti ejina wo nipa no ajempo wo trim ye wasua nia wo pese wo ye on se adwuma no ese account say me pese me ye bibi na se wa na se wunim ehun ndie so a ese wusua saade no hu ndie ebia me pese me ye drugstore na se na ton aduro ton no ebia ye wo mu se ye wo pharmacy se wo koto aduro no abeton tumi ton dra ayarteni odoye o yarteni na doctor o na the doctor antroma say ebia me honam bi tutumi me honam budumi mintimi nko sabia metini akọ ana say the sense face the utumi eko disane sa eye adike so hu ensonson edem na o hwe eye sika potin so a ye de cheka adwuma na se ubetumi susuase ubetumi the say ubeye ne de ni nyana na etina wo nipa no se ubesi nketewesi se say na mpete me ye na oye nso a ubetumi afọ ani na wabobra fine na wasum oman wasum nkofo community na asan akeka wo ma wo benben wo kro na etwa mo asia I see enti yamfa ne se me obi a makwaji ni mudie ewo apomden eho na ebia aban nyamfa madwuma metifia obetima recommend ya ma se me free ase se me set up such business ohun se why we school no say we say ye school education the school ko bia nim na entity say ye mrana ye me school no tete say ye mrana ye metwen aban ye twen emwa Ghana education system no sa na ohu no sa na me ma dream system no sa na me hu enu ntina wonamwa ohu unemployment friends graduate association bebre ohu se mebunu no tipie wo twen aban wo ye aluta
school no ohia na tete school no nkoyi emoaye min kase school ni nye krao emo school no tie se emaye yentimi die ye lose yourself confidence me TP NC jinaye nkase ndio sasa ye solidly ye fie mu na se abama ye duma ye ni akọ pedi bia ye enti se wo pese wo twu free ta enkansa se ye di bibia tsere o ze ntumi efe na agite wajini die na ta ni die no so me fa ye nkyerɛwo ɛyɛ school na ye kyerɛwo school no kra no ye nta ye man no mu tie no enye example na ye mfa nye mpato ho menu mienu ye be ka no kra o ma ye ko school na bia ye ko sua business marketing no me ade na da be na o ti se wo kyerɛkyerɛfo bi ka kyerɛ sɛ wo de mo kɔ na se keji na sa kem down ma wo biga wo wi e bia ye mpato ho ama ye pese ye mpa ma enki idie kyerɛkyerɛ ne ye die ti wo amano ne kwati kokɔ kromu ye ti wo America memu ye ti wo Canada memu ye ti wo Germany eno so no ba ha se na enye kuma e kan se ye wo Bruno and as corona is your different geographic location na Kobia won the quarter na mamre ne diwa it is upese we be na so one sia na mamre na wuntumi enko weni na de bia be kai no na be hu se ye nuanu mabunu ne atifi ne atwa aba ye ntimi nyafi I see. Ghana education system no said the association no a kyerɛw sɛ wowie abɛtwɛn aban wow enti na kyerɛ sɛ ne tia wabɔ mu no ɛho bɛhia na ma yɛnhwɛ wo saa business wei no wo starte a wohia sika dwetere kɛseɛ bi ansa na wastarte anaasɛ wonya bibi kakra bi koraa na wobɛtumi kyerɛ yɛ ni so kakra na yɛnhwɛ yɛ mu bi si yɛbɛtumi de ɛho awura mu bi a adia ejina baby a wo ye ne so ene nia wo pesa wo ye se ebia ni economic sector mu se ebia pesa wo ye draft so ebia first stage bia eno no wo hye den hia sika kesi bia kakra bi ekita ono wo ko eye pharmacy council wo mu na wo mu aban de aso mu sasa wo mu se wo mu na ho ban na wo mu manko ko tumi krata wo mu fanye adwuma no ukose opese obi on say ye mante mo ye friend draft store no okay kwa bese ko diko ko kan over the counter